Obomenghene nana efa openama otosomi ensa nana senensa senu nipa bi afa kwati kwaso de ye galamsey no wakoje ni nyina de afri won sem Adom Kasee etwaso okoko Obomenghene ensa seso a enipa nwotwe na akwakoto amna watu afumagudi wo mu awaja no wo samu amoahwere won kwa ohino woko Obomenghene nana efa openama otosomi ensa afa ate ne ho so asese wo ye ensa sene yiye sebeye a galamsey so obone no emane manfo so oni amane boni akwese dwamana etwetwe nkomo ene wadi tu dwase osiesie nsase no ede adua bambu bodie ene no baye bi a osuse ebeboa omanfo achia me bebo mama ne ese ana yadihie akwa afuom omakoto nsu Kasee mu afiri mu na ya ade a ye ha na yesusu ye nimpani etwa ho twen ho no ka se ebedua mpampro and also so beboa soil no I reclaim back the soil you do up improve and it be fie miensa na etwa na brode maso so a yes susu hu say e bedua na ama duane so abebu yeso if say dua brode na oso binkron na ye etwa enwachi wachiame akwesi obo echiremu se galamsey fe wo motena wasase so ache na nsa kora no ba besi na efa na wo mo ho enso agidi ye se na enhyehye ye ya wode abai ebeboa pa wototo asra ban ankronkro no nyimekwa wodo se wo mo nso emra meso na asene eye galamsey fo aba ensase so na Obomenghene asase so adia free emra na o medi ade akurampo a obebedi ade no na se ne obehu se ne galamsey fo na sensase no ono a de ato no ho so se obesiesi asase no ampa oguso a wo siesi ensase ni nyina a opese oba beye mpuntu bi wo so ama atimamfo bia nya dwumaye ama sebe asase no ensei